Ɛno ada faako a yɛfiri tee yɛn nkɔmmɔ no ase no, ɛne baabi a wokɔ wieɛ no, ɛnnɛ na obi ɛretie bi a, bɔ no tɔfa ne fa bɛsi baabi a ɛno asiiɛ no na ka yɛntoa so. Mema bɛyɛ sima bɛyɛ ɛnan enum hɔ no na fa bɔ ɛno adeɛ no tɔfa ne yɛmfa mɛti nsi nnɛ die no mu. Yo, ndura neɛ yɛ yɛ me na menim sɛ ɔyɛ sɔfo na ɔka kyerɛ me sɛ ɔne me bɛtena na meyɛ Ne yɛfrɛ ne sɛi? Yɛfrɛ no Kwakye Pepra. Kwakye Pepra. Aha, Emmanuel Kwakye Pepra. Nti mehuu no no mmom na ɔnsii dan na ɔhae dan. Producer, twe microphone no bɛn no mam, twɛn microphone no bɛn no. Yɛnkɔpɛ Mizo ɛmfamfa yɛ minim ɛne 5G meza no. Ɔdɔfo, apontoɔ ne abadintoɔ ne ayiyɔ no, ɛyɛ Mizo ɛne 5G meza. Manager Daniel ɛwɔ 21st Clinic, Ahwɛ Overseas, wobɛnya bi atɔ. Abawa ɛwɔ Anomaagye Post Office, Mama Esther wɔ Atcom Royal Ventures Baptist University, wobɛnya bi atɔ saa. Na akɔ Nasachi Enterprise, Asafo Abinkyi, wɔne VIP car park no ne di hwɛ anim. Kwaku Akyiri Company Limited wɔ Kofodua, Eastern Region, wobɛnya bi atɔ. KF Kinju Enterprise ɛwɔ Soame, ɔne Ndom Hotel ɛna di nhwɛ anim. Mizu 5G meza, yɛnkɔpɛ bi ntɔ na yɛmfa nkɔdi yɛ dwuma. Maame, yɛntie o. Nti mehuu no na ɔnsii dan no na ɔhae obi dan na me mmom meka kyerɛ ne sɛ waka kyerɛ bi a me so m'ani gye wo, na mmom nea ɛbɛyɛ ne sɛ mentumi nye mentumi ntena compound house because mentena bi da. Nti nea ɛbɛyɛ ne sɛ ɔno ankasa wɔ asase wɔ hɔ nom, nti nea ɛbɛyɛ sɛ ɛbɛyɛ nkakra nkakra na yɛsi ansa na yɛaware. Na ɔsɛ okay. Nti yɛwɔ mu ara na nyinsɛn baako baeɛ na ɛndeɛ yɛsɛɛ no. Ɔno sɛ mmom ɔmaa me ho kɔɔ mu wie na ɔka kyerɛ me sɛ ɔno ɔyɛ susunsum. Nti ɛbaa ne saa ayɛ sɛ mede me ho akɛhyɛ me awie, ɛna me so moment a mɛte sɛ sunsum ɛyɛ a madwe yɛ me sɛ, ah, sunsum deɛ obɛtumi ahaw wɔ aberɛ a wo nni ani a wobɛhu no. Nti na mesuro, manka hwee. Nti ɛdeɛ yɛwɔ mu a ɛno sɛe. Second one, ɛndeɛ na yɛayɛ asase no kɔdu baabi a yɛbɛtumi akɔ mu, yɛyɛ dan no kɛsi baabi a yɛbɛtumi akɔ mu. Nti meka kyerɛ no sɛ ɛndeɛ yɛnyɛ engagement no wɔ mu, na ɔse okay, wate. Nti yɛyɛ asa so a yɛyɛ engagement no wɔ hɔ, biribiaa ɛba pie mu. First born no, awanwadeɛ a na ɛte ne sɛ mewoo no 2 weeks pɛpɛɛpɛ na ɔstarte sɛ ɔwea. Ɔda baby cot no mu a na wabutu, like ɔsɔ wada deɛ a wada, na mmom ɔsɔre na sɛ woni ara no ɔbɛbutu na wayɛ sɛ ɔwea o. 2 weeks? 2 weeks. Ɛwɔ mu a na ɔstarte sɛ ɔbɔ me din, Maame Esi. O first born? Yes, Maame Esi. Nti na ne ti yɛ fɛ, but ɛnam sɛ wanso wie ansa na ɔwea nti ti ne sɛ ti na ayɛ tententen. 2 weeks na akwadaa no ka Maame Esi? Maame no kama akwadaa no ka Maame Esi. Nti first day a mete yɛ bi yɛ sɛ menka hwee nkyerɛ papa no na mahwɛ nea ɔno so bɛyɛ. Nti manka hwee na ɛn deɛ megyina hɔ hwɛ ne din na meka maa no. Akwadaa 2 weeks ne bɔ odin? Oh yes, ɔtumi bɔ me din. Ɔsu a ɔbɔ me din. Nti memaa no so no na akɛyɛ sɛ, ah, like memfa no nwoa me ho anaasɛ ɔbɛyɛ me biribi. Akyi na m'adwene baa so sɛ ebi koraa na ɔnyɛ me hwee, ɔhuahua me kɛkɛ. Na ɛma wo kɔ suro yi? Yeah, ɔma me suro wɔ fie hɔnom nankasa because menim sɛ spiritual room wɔ hɔ a papa no aka kyerɛ me sɛ spiritual room wɔ ha. Nti with that na adeɛ no asi, m'adwene so kɛyɛ me sɛ, ah, ebia na mpanimfoɔ na ɔmo abɛhyɛ no mu na ɔrekasa no anaa, but papa no so nni around. Nti meyɛ din na ɛndeɛ memaa no so na memaa no nufu, but ɔtaa su paa. Nti memaa no nufu wie a, mesan mede ne too hɔnom no na ɔdae. Nti mede no akɔto dɛm. Papa no baeɛ na deɛ manka hwee ankyerɛ no, te sɛ akwaraa no nsu na ɔkɔ ɔkɔɔ dɛm mu hɔ no, ɔno nso do dɛm hɔ no, akwaraa no bɔɔ ne din Kwakye. Yes, ɔbɔɔ ne din na ɔno dwane fii ɛdan no mu na ɔka kyerɛ me sɛ, "Maame, ɔba no foro, ɔba no esu." Na ɔno a ɔyusu mpanimfoɔ no adɛ na ɛsɛ nwanwa? Ɛno ayɛ no nwanwa ma ɔno ayɛ yi. Na yɛ sɛ ɔno nso abaka kyerɛ mi o. Ɔno ɔbaeɛ na ɔse, "Maame, wɔba ne so, kɔ na kama no so." Nti bi kɔ kama akwaraa no so na memaa no nsuo yɛ biribi awieɛ no, ɔsan so daa wiem no. Mewɔ kitchen na papa no ankasa baeɛ, sɔfo baeɛ na ɔse, "Maame, akwaraa no ayɛ biribi a ɛyɛ me nwanwa. Akwaraa no abɔ me din." Ɔbɔɔyɛ pɛ na mehwɛɛ m'akyi sɛ obi gyina hɔ a, obiara so gyina hɔ no, akwaraa ketekete no abɔ me din. Na mese, sɛ meka kyerɛ wo sɛ akwaraa no ɔkasa ade nti na ɔtumi kasa. Na ɔse na sɛ mpanimfoɔ wɔ ha nti ebia na mpanimfoɔ na ɔmoyɛ ma. Biribi saa. Na mese ah, na sɛ mpanimfoɔ a, sɛ yɛn na yɛn anim bɛgu ase because obi ba na ɔbɛsra wo na sɛ akwadaa ketekete abɔ wo din a, ɛnyɛ logic. Na kyerɛ sɛ mɛfa no sɛ sɛsi a na ɛkeka kɔ bɛyɛ 3 weeks na ɔkasa yi. Ae, ɛkeka kɔ. Nti ɛba no saa no, ne biribiara kɛyɛ strange. Yɛwɔ hɔnom a, wobɛhwɛ na akɛyɛ sɛ kwakwa na obi. Na dan no yɛ glasses house. Kwakwa na obi tumi bɛgyina kwan no ano na ɔde n'ano na ɔde abɔ glass no. Wobie ɛyi no a, kwakwa na obi, instead of sɛ ɔbɛpie na wakɔ no, ɔnkɔ. Na waba inside ɛbɛgyina akwadaa no na wahwɛ dinn. Nti ɛba saa na me so mɛkɛgyina akyire like mefi ɛhɔ ɔmo nkyɛn na mɛkɛgyina. Ne kwankwan do bi no so nyɛ wo hwee? Dabi. Na sɛ woammie so ɛ? Sɛ woambie deɛ, woambie. Sɛ deɛ ɔgyina akyire sɛ me first day, nea mehu yɛ ne sɛ ɔbɔ wei no, mekɔ akɔbie na mahwɛ sɛ aboa no bɛkɔ a, because na nneɛma a ɛkɔ so wɔ hɔ no, mente aseɛ, but mebie yɛ too hɔ nom na mehwɛ na aboa no aba. Ok, ɔdɔfoɔ, yɛnkɔ Facebook no, ɛsompa 93.1, Sompa TV Ghana. YouTube, abɔgafoɔ adeɛ nso ɛyɛ Sompa TV. Twitter, Sompa TV, Sompa FM. Ɛnɛ nkɔmmɔ ɛkɔ so no ano den. Woyɛ pure spiritual. Ɛnwanwa, ɛnwanwa, ɛnwanwa ma ne boro so. Na kyerɛ sɛ kwankwan do bi no a ka nipa koraa ɛba a, ɔno obɛtu akɔ no, wɔde n'ano bɔ glass nim, ɔnkɔ. Na kyerɛ sɛ ɔno ɔbɔ kɔkɔɔkɔ na wabie, nti wo nipa no ɔnsuro na waba akɔlaa no ho. Me ɛba saa, me nyina hɔ because me mmom madwene ne sɛ ebia na biribi na ɛbɛsi na matwe me ho afi hɔ nom, na aka ɔbɛhwɛ akwadaa no awie a, na wadane ne ho na wa like wa ne voice na aba kwan a na ɔtu na ɔkɔ abɔnten bio. Ɔba toa so anaa baako pɛ? Oh, baako na me mmom mehu yi. Ɛna papa no mmom ɛka kyerɛ me sɛ ɛyɛ mpanimfoɔ na bɛsra akwadaa no, na me sɛ eh, na mpanimfoɔ no sɛ wɔn ba in the form of sei ne deɛ a, me mesuro o. Na ɔsɛ wɔn ne sɛ wo deɛ, wɔn a wɔn nim sɛ wo wongye wɔn ndi dada anaasɛ wɔnkasa wɔn ho nti na wɔn yɛ wo saa. Na mo sɛ ah, ɛn deɛ yɛ aka kyerɛ wɔn sɛ ka me nko a wɔ fie a, ma wɔn nyɛ yi saa, because ɛba saa na me mesuro. Na ɔsi okay, fine. Ɛna mbisa no sɛ adi nti na ɔno nso akwadaa no bɔɔ ne din a, ɔno nso dwane. Na ɔsɛ ah, na wowo dwane deɛ, ade na ɛbaa wɔ mu na wodwane. Na mo sɛ ah, okay, mate. Nti manka hwee bio. Nti ɛn deɛ, ɛno akyi no, second one a mewooyɛ no deɛ, biribi saa ne nsi. Ɛno mehu biribi saa no up till third one na me maame Ɛyɛ your last born no? Last born no, ɔno nso biribi saa ne nsi up to that time na me maame dane mi gya akɔ. Me maame na wahwɛ me na me sɛ ɛyɛ sɛ ɔno nso kɔ na kɔhwɛ ne fie ne ade ade, nti bɛrima no so mba, yɛnte ne nka. Nti me maame mmom kɔɔeɛ no, na meka frɛ me papa na meka nsɛm no nyinaa kyerɛ no, because na ne yɛkɔ so nyinaa, menka nkyerɛ me papa. Na me papa so yɛ obi a sɛ spiritual ɛyi no, ɔngye ndi. Ne deɛ ne ɔyɛ na ɔyɛ science student, so ɔmo wontumi nka nkyerɛ ɔmo sɛ 1 plus 1 ɛyɛ sɛ ɛyɛ 3 anaasɛ biribi. Na sɛ kwankwan do bi no, yɛbie pono no na ɔkɔgyina akwadaa no ho deɛ, ɔbɛhu no? Ɔbɛhu no, nanso ɔno ne fie hɔ nom bi na me so mempɛ sɛ ɔbɛhu saa adeɛ no sɛ me kunu no yɛ that type. Ana wo so deɛ tetɛ? Mempɛ sɛ ɔbɛhu saa because ɔbɛka sɛ ah, maame paa, like ɛbɛ shock ne kakra. Nti biribi saa nti mo maame kɔɛ no, menni option biara. Na akwadaa bi so wɔ yɛn nkyɛn, wɔdu bɛyɛ 16 years, na me so o, mɛkɔ akeka akyerɛ me papa nea ɛkɔ so no, because ɛba saa na yɛnyɛ obiara ma ne nhwɛ yɛn. Yɛtwa light mu, yɛtwa water mu, mɛfrɛ bɛrima yi so a, ɔnkɔ. Ok, wofrɛ bɛrima no, wɔnkɔ, na kyerɛ sɛ sika ho ayɛ den. Sika ho ayɛ. Maame, na kyerɛ sɛ na abrabɔ no mu ayɛ den kakra wɔ ho. Ayɛ den paa because wasɛ me ne me nuanom ne ntɛm mentumi nkɔ hɔ nom. Nti meka kyerɛ me papa sɛ papa no sei na ɔyɛ, ɔma yɛn sika na ɔno nso koraa ɔyi chop money da abibia, ɔno ana ɔkɛdi dwa bɛgu hɔ nom, nti nneɛma no sane sɛ ɔni around a, wobɛyɛ den. Nti meka kyerɛ me papa na ɔse ah, na ade nti daadaa me mɛka nkyerɛ no, nti ɔbɛfrɛ no. Na mesi yu ɔfrɛ no, ɔfrɛ no baako, wamfa, mmienu na ɔfae, na ɔse o, da nka meba wɔ hɔ bo, na ɔse ah, ɛyɛ deɛ ase, na ɔse o, ɛnyɛ biribia na mehu wakyɛ. Na ɔse daabi, nyɛ ɛno ne asɛm a ɛyɛ sɛ woka. Maame esisi ne ho akyi no, ade nti na wawo ne fi nea ɛyɛ sɛ woyɛ no wonyɛ? Na ɔse ah, o da, maame fa ade bi ma, maame fa ade bi ma. Na ɔde obi foforɔ ma mu na ɔma maa no sɛ ɔnkasa nkyerɛ me papa na ɔnhu sɛ ɔma me nea mepɛ nyinaa, na mea na mahyɛ da aba abɛka kyerɛ ɔno sɛ ɔmfa saa nneɛma no mma. Nti ɔmo twa ntoatoɔ so. Nti ɛbaa no saa na me papa ka kyerɛɛ no sɛ, Deɛ Maame asi paa menim no, ɔntumi nyɛ saa adeɛ no. Ah, na ɔno koraa no sɛ nea ɛyɛ sɛ ɔka kyerɛ me koraa ɔnka nkyerɛ me nti adɛn nti na wobɛka wei akyerɛ me? Because na ma maka ayi no kakra akyerɛ no ma ɔno koraa ɛyɛ no nwanwa sɛ biribi saa no ɛkɔ so. Spiritual no. Yeah. Nti ɛbaa no saa no, na me papa se yoo, wate, ɔno deɛ ɔba, ɔbɛ, ɔbɛsan afrɛ no. Nti ɔne me ɔfrɛɛ me na me ne no kasaa bio na me se oh dada wo deɛ gyaa no because ɔno ankasa no ebia na ɔwɔ n'adwene bi different nti wo deɛ gyaa no me ankasa mɛhu nea mɛyɛ na ɔse daabi ɔbɛsan afrɛ no agyina so na watie nea ɔbɛka biom final na wahu nea ɔno nso de bɛtumi aboa me nti ɔfrɛɛ no baako mmienu wamfa na ɔkatee me papa. Third one na ɔde no too black list na ɔka kyerɛɛ me, me papa ka kyerɛɛ me sɛ oh ɔde me ato black list so nti nea wopɛ sɛ woyɛ biara yɛ, me ara mama wo kwan yɛ nea wopɛ sɛ woyɛ biara. Mese okay, na mese dada mɛgyaa no. Na ɔse oh wo na wokɔeɛ, me menhyɛ wo because nea wopɛ na ɛyɛ sɛ woyɛ, me menhyɛ wo sɛ kyenkyene ara ware no anaasɛ mɛnware no. Wo na wode wo ho nti nea wopɛ biara mɛtaa w'akyi na woayɛ. Na mese okay. Nti ɛhɔ na me mmom megyee sika wɔ me papa hɔ na mede kɔtɔɔ Schnapp. Manka ankyerɛ no sɛ mede rekɔtɔ Schnapp. Na mese yɛnni hwee wɔ fie. Na saa time w'adwuma nyinaa asɛe. Adwuma nyinaa asɛe. Nkwadaa no nso wɔ hɔnom na nea ɔte ɔno ara ne nkyɛn nso ka me ho. Yɛato the light no ni hɔ, pipe no ɛyi no nso ni hɔ nti sɛ mɛyɛ dɛn? Nti ɛbaa saa a meka kyerɛɛ me papa sɛ ɔnhwehwɛ sika mma me na me papa maa me sika sɛ yɛmfa nnidi. Nti hɔ no na mede kɔtɔɔ schnapp no, nsa no. Na meka kyerɛɛ no sɛ dada mepɛ sɛ mekɛgyaa no but ɔno n'adwene mu no mennim Accra baabi a ɔno ɔwɔ no ɔnim sɛ mentumi nkɔ Accra da because me menim biribi na sɛ woka a menka nkyerɛ wo sɛ mennim. Mɛ steady wo aa, wo bisa me koraa mɛka akyerɛ wo sɛ mennim hwee nti na me steady wo. Nti ɛbaa no saa no na me frɛɛ ne maame na meka kyerɛ no sɛ oh ma eh wo ba no sisi a me frɛ no a ɛnkɔ na ɔnfa nea ɛyɛ sɛ ɔde ba no so ah maame esi me nso me frɛ no a ɛnkɔ o nti me ara menhu nea wobɛyɛ kyesɛ wo deɛ fa nkwadaa no bra. Na mo ba a ne yɛn nyinaa yɛatena ha no na me se ah but ɔɔkasa nyinaa na meyɛ recordings wɔ me phone no so onim na me se ah na mɛyɛ dɛn de ɔmo aba na ɔse oh wo fa car na waka sɛ wobɛsi wɔ Pokuase wo si Pokuase a baabi a metena no na ɔbɔɔ baabi a ɔte no din na me se okay mate ɛneɛ mɛhwɛ na maba hɔ nom because deɛ asi wɔ fie no deɛ ɛnyɛ koraa. But na menim sɛ nka maame no bɛka akyerɛ me sɛ, ɛndeɛ maame, gye wei na momfa ndidi anaasɛ momfa nyɛ lɔre fare mmra. Wanka saa o. Na mempɛ no akyiri akwan. Ahaa, wanka no saa. Nti mekɔ no, meyɛɛ saa no na mefaa Bible and ring no. Nna biribi ka kyerɛ me sɛ memfa eh, ɛdan papers no nka ho because sɛ mamfa ɛno anka ho a maame no ɔngye nneɛma no. Me nso mepɛ me freedom. Anyɛ sɛ ɔbɛka akyerɛ me sɛ ɔngu awareɛ no, ɔngye nneɛma no because papa no a menhu no. Na kyerɛ sɛ ɛɛ sɛ agyapadeɛ no koraa na abɛsa mfimfini a, deɛ no koraa ka ho. Ɛno ne no. Nti mmom maame no, yɛduruu hɔnom pɛ na ɔse ei, mase oo, na ɔde me kyiaa wɔn a wɔte hɔnom no sɛ mase ni o, na wɔn se oo, wɔse ɔyɛ fayo na ɔse ae, na ɔse ah, na maame nkwadaa no wɔ he? Na mese oo, wɔn de m'akyi reba, nti wo deɛ yɛnkɔ fie. Ntsi yɛkɔduu fie no, na kasa no nngyaa mu. Me papa ka kyerɛɛ me sɛ menhwehwɛ obi nka me ho na ɔmfa n'ano sɛm no mfa mma no, na ɔkɔ a na ɔne no akasa because ɔno ɔnntumi nnkɔ, ɔayɛ panyin ɔnntumi nnkɔ ntsi ɔde nsom ɛɛ nkra no bɛsoma sɛ bi a mese awareɛ no menntumi nnkɔntinue, ɔnnyɛ by force. Ok, awadeɛ no ɔse ɔntumi nkɔ, awadeɛ yɛ adamfoɔ. Na kyerɛ sɛ maame wei ne kokuo du ne boɔ hye sɛ ɔtumi gya awadeɛ. Maame yɛntie o. Nti yɛde nnoɔma no kɔeɛ no, maame no se ɔngye. Mode snap no ne bible ne ring no, mode efie no paper no kaa ho no. Na ɔhuu paper no. Okay. Nti akyi na ɔhuiɛ no, na ɔse ei, na maame nti kyerɛ sɛ woapo ara ma eh, papers no nyinaa wode aba. Na me so o, mempɛ sɛ mede bɛto efie hɔ nom na ɛkyena nko. Ebia na obi akafa, seesei obi nni hɔ nom. Maboaboa ne nneɛma nyinaa ano, ɛna mede lock ato, but paper no deɛ mempɛ sɛ mede bɛto fie hɔ ɛna ɛkyena nko. Ebi koraa na ɔno mpo Wasoma obi ma no aba hɔ nom. Nipa korɔ no ba na sɛ ɔbɛyi a, yɛbɛka sɛ me na mafa papers no kɔ. Nti na mede rebrɛ ɔno maame no na ɔse okay. Nti ɔgyee. But ne nuanom, maame no frɛ ne nuanom biara bɛhwɛ na wɔn se, ma mɛngye o, mɛngye, wonim wo ba wei asɛm, mɛngye, ɛkyena nko, ɔbɛka akyerɛ wo sɛ woagu no awareɛ, biribi saa. But na me nso mete hɔ me mebɔ mpaeɛ gidigidi koraa but na me me frɛ no ɔnkɔ. Maame no nso frɛ no ɔnkɔ but o use another line frɛ no ma no faeɛ. That means maame no yɛ aware sɛ ɔfrɛ no a wasesa ne line a ɔno ɔde frɛ no. Nti hɔ ma mete hɔ dinn na mese ah nnipa paa deɛ well. Nti meka kyerɛɛ maame na ɔse nti sesia nkwadaa no ɛ menka fa nkwadaa no mbra na mese nkwadaa no mamfa wɔn amma na ɔse ketewa no sɛ mese madane n'agya sɛ mede nneɛma no reba mamfa nkwadaa no amma na ɔse o menka fa nkwadaa no mbra nti hɔ nom na maame no frɛɛ eh, papa no ne nuabaa na maame no ka kyerɛɛ no sɛ maame esi wamfa nkwadaa no amma o mese ɔnka fa no mbra na ɔse hwɛ wonim na sɛ wogye nkwadaa no a ndɛ mbre eh, akwadaa no maame te ase a yɛngye nkwadaa no mfi ne nsa anaasɛ biribi nti ɛndeɛ mɛnfɔse no sɛ ɔnkɛgye mmra anyɛ saa yɛbɛkye wo atom nti hɔ na ɔse ah ok wodeɛ mate na ɔse nti maame ne korakora ne sɛ na mese ne korakora ne sɛ megyaa no. Ne korakora ne sɛ wagyaa no ɛɛ adepa na ɛtɔn ne ho mpɛn pii amanfoɔ se ei ase mpɛ nipa adwa tɔn deɛ no dɔɔso nanso so no ɛɛ sɛ na ɛno ka ho a ɛna ɛso ɛɛ maame nti sɛsiaa no Ɛɛ awareɛ no deɛ mɛfa sɛ ɔde nsa no akɔ awie. Sɛ deɛ na asi akyire. Bɛyɛ sɛ ni. So 8 years. 8 years. Yes. Nkwadaa no ɛwɔ hɔ anaa Nkwadaa wɔ no wɔ me hɔ. Woyɛ dɛ hwɛ wɔn mo. Ahyɛseɛ no, mekɛgyee obi guest house anim na meyɛ aduane wɔ hɔ na na metɔn. Meanwhile, na baabi a nkwadaa no ɔsa ɔkaa sɛ wɔn bɛkɔ school no, waka register wɔn ma wɔn astart biribi kakra, but still ɛnam sɛ akwadaa no ano no nteeɛ nti ɔsɛ ɔde ne start school ntɛm no ebia. Deɛ hena n'ano ntee? Baako na ɔno na ɔyɛ miracle things no bi. O first born no. One no, yeah. Deɛ na kwankwan do bi bɛsra no no. Bɛsra no no. N'ano ntee. Na n'ano ntee. Na nyɛ ɔno na naawɔtwe mmienu no ɔfrɛfrɛ mu yi. Ae. Ɔbɔ mu a ɔyɛɛ panin no na n'ano ntee. Ɔkasa wɔ aberɛ a ɔyɛ akwadaa no, but ɔyɛ panin no ɔntumi nkasa. Nti ɔyɛ science nko ara. Sɛ sɛ wopɛ sɛ yɛyɛ dɛn na ɛma wo? Sisi a mpɛ sɛ bɛrima no wabɛtɔn ɛdan no. Wabɛtɔn dan no. Wabɛtɔn dan no. Wo si yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Kwakye Foforɔ. Production team frɛ papa no ma yɛn. Ɔno a ɔtumi ba kurom hɔ nom bɛsra ne dan no. Time a ɔntɔn yi ɔtumi bɛhwɛ dan no o, but ɔntumi mma mmɛhwɛ nkwadaa no sɛ wɔn adidi anaasɛ wɔn te sɛn. Up to date ɔnsɛne wɔn. 8 years. Yes. Na wa wa sɛ wonim baabi a na n'abusuafoɔ no wɔ. Menim. Wɔbɔ ɔmo amaneɛ ɔmo sesɛ yi. Wo ka a ɔmo ɔmo nhyɛ da mfa mmuaeɛ papa bi amma. Ɔmo se ɔmo koraa ɔmo frɛ no a. Okay. Ɔnhyɛ da nyɛ yi. Ɛyɛ asɛm o. Ɛyɛ asɛm kɛseɛ o. Hello? Hello? Yeah. Panipa, mɛmoadwo ba asɛm panipa dwumadie so Kumase, wo ne Ofosu Aboagye na ɛkasa yi. Megye so. Biribi abɔkɔ deɛ. Nyankopɔn daroma no, biribiara bɔkɔ paa. Mr. Kwakye ni. Mepatwa Mr. Kwakye ni. Anaasɛ memfa sɔfo no na ɛma wɔ. Oh, ebi a wotumi de ma me. But Mr. Kwakye na yɛ okay. Paapa, maame yi ofiri Cape nohoa ɛna aba. Na n'asɛm nyinaa ne sɛ wo ne na wo nkɔdaa mmiɛnsa kɔdaa wo nhwɛ wɔ mo. Agyapadeɛ ɛwom koraa no a woaba abɛtɔn sika a wanhu bi. Paapa na ada yi, deɛ na asie, deɛ na asankra wiem. Yɛdi kan mekyia wo ne ɔbɛdwa kuo nyinaa. Bàtà ɔmo te me nka. Magye wo so, mete wo nka pa, yɛtie wo so so. Yoo. Ɛm sɛ nnura maame panyin no frɛ me. One lady bi frɛ me wɔ mo hɔ. Yeah. Ɛnɛ so ɔsa frɛ me. Ɛnura me monitor mo. Mete deɛ kɔɔ so biara. Ɛnɛ so ma monitor mo. Na ma monitor mo na mate Yesu Kristo koraa ankasa 2 weeks. Na kɔmfo anɔkye so ankasa 2 weeks. Na deɛ mate akwadaa 2 weeks wɔkasa. Mate nsɛm bebree, but mempɛ sɛ nkwala no nti menkasa ngu ma efi bi ma ho. Maame nsi ɛte sɛn? Ɔse ne ho yɛ. Nkwala ho te sɛn? Gye so. Nkwadaa no ho yɛ. Nyame ase. Agya, deɛ ɛdi kan ne sɛ nsɛm a wɔka no, mɛka sɛ 90% ɛnyɛ nokorɛ. 90? 90% ɛnyɛ nokorɛ. Ok, adɛn nti? Nokorɛ, deɛ ɛdi kan no sɛ ɔdi kan abɔ obi din, mehuu no eh, 2011, 2011, somewhere September, ɛnyɛ 2010. Deɛ ɛto so mmienu, ɔbɔ obi din sɛ me nɛsini bi, ɔhu me na me nɛsini na ɛwɔ hɔ. Na for adanseɛ nti, deɛ mɛka biara mepɛ adanseɛ. Mɛtumi ama mo nɛsini no namba sɛ mede no kɔɔ hɔnom, mede no kɔɔ nɛsini no hɔnom a ɔbɔ dua ase. Na mekɔ kasa eh, radio bi so wɔ ɛfrɛ no sɛ Garden City wɔ Suaduro. Mekɔgyaa no hɔnom, ɔne maame no daa mpa so ma adeɛ kyee, maame no faa no sɛ n'akwadaa. Sane sɛ me nso no, na ɔyɛ abaayewa a mafa no ɔnoa no aduane de ma me. Enti no, nyɛ sɛ ɔbaeɛ no na me ne obi na ɛwɔ hɔ. Hwan na na ɛnoa aduane ma woɔ? Deɛ ɔte hɔ no. Maame Esi. Maame Esi. Nti Ɔna wo ɛnoa maame aduane. nso house girl anaa? Pastor, ɔno nyɛ house girl ba no ɔyɛ house help a ɔna ɛnoa no aduane. Mɛkɔ baabi bɛba na ɔyɛ aduane asua na metua ne ka. Mate, yɛntie o. Enti ɛnyɛ sɛ ebia ɛna ɔkɔhuu maame no, wɔne maame no tenaeɛ a na wɔhwɛ me ba panyini ma me. Na sɛdeɛ ɔkaeɛ no hɔ no yɛ ntorɔ sɛ ɛna ɔbaeɛ, ɔno medii kan huu no. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ɔbaeɛ no na masi me dan. Ɔbaeɛ na masi me dan a kuro no yɛfrɛ hɔnom Anɔkye, ɛbɛn Sɔpon. Kuro no ɔhene, me nkoa na medii kan kɔɔ hɔnom a wɔnnim no a mekɔtɔɔ asase. Mekɔeɛ no, kurom hene no, ɔgyee me fɛ so. Mekɔɔ 2009. 2009. Enti na wohuu Maame Esi na wasi dan no awie anaa Mepakyɛ, sɛ ne mawie, ne ne berem mawie. na wo ne no siiɛ? Daabi, ne mawie. Mekɔtɔɔ asase no wɔ Nana bi a yɛfrɛ no Nana Asumani. Nana Asumani a Ɔhempɔn Manhene no ankasa din de Nana Kɔw Agyafo a ɔto so mmiɛnsa. Kɔw Agyafo a ɔto so mmiɛnsa. Metɔɔ plot no 2009. 2009 no, 2010, second January ɛna mekɔɔ sɛ wɔmmɔ mpaeɛ ma me na mepɛ sɛ mehyɛ asase no ase. Ɛna mehyɛɛ asase no ase Okay, wɔ hɔ. eh, Mister Kwakye, yɛ berɛ no nti no, eh, na adɛn nti na mfie nwɔtwe na nkwadaa mmiɛnsa woagyaa wɔn abɔ maame yi soɔ? Agya meda ase. Mentumi, obi ntumi nwo ne ba nka sɛ ɔgya wɔn. Mentumi nka sɛ mɛwo me ba nka sɛ megya no. Na mmom, papa mesomaa aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Ato Trustworthy a ɔwɔ eh, Ahomka FM, Ahomka FM ɛwɔ Cape Coast Mfimfini Mantam mu. Sɛ maame no ne nyinaa ne sɛ wadwane aba, wadwane a ɔde nneɛma akɔma a wakyɛngye ne namba, ne nsa nka no. Mefrɛ no a baabi a ɔkɔtra so mennim hɔ. Enti ɔnkɔhwehwɛ no ɛna ma no kɔsi wɔ obi so ɛna ɔkɔɔ de sika kɔmaa no. Ɛyɛ 2018. Ɔno kɔgyae no 2017, 27th eh, July 2017 ɛna ɔkɔ kɔgyaeɛ. Na sɛ ne nyinaa mu no sɛ agya bɛboa a, nsɛm no deɛ ɛwɔ hɔ, na mmom deɛ ɔde sika no kɔɛ no asɛm a wɔka ne sɛ ɔgyee sika no, wɔsɔɔ video no mpo, ɔgyee sika no, ɔka kyerɛɛ Atotra Sodi a onim sɛ me best friend a wɔnam ne nante mfimfini mantam, wɔn akɔ nam ne ɛnam a ne esi dan no sɛ wɔmfa wɔngye sika wɔ me hɔ mmerɛ ne biem, nkra Atotra Atotra Sodi de ma no, wɔhia me sika. Mister Kwakye. Mefrɛ mefrɛ ne papa, Mr. bahyɛ me bo, Kwakye. agya agya me agya fiti nnura mama ne mmere bebree, bahyɛ mesrɛ wo, Ah, me mesrɛ brɛ wo, mede brɛ na ɛyɛ mesrɛ wo adwuma paa, paa. mesrɛ wo paa, Mene daabi sɛ mesrɛ wo. sɛsi Don't a don't mene me sɛsi please a mene wo kasa please yi, please wonim baabi please. a wo ma no wɔn wɔ sɛsi yi. Bahyɛ me ba, bahyɛ me ba, ne nhurahura asɛm no. Mene Woyɛ sɛ saa na tie na me Fanie, ah me tie o, but ne asɛm mesrɛ ɛte mesrɛ sɛ wo. da metoɔ. We are Me bahyɛ me picking ba. the vital points na yɛde busabusa w'asɛm. Ah me bahyɛ ah me ah me ba. Ɛna Ɔno mepɛ wa sɛ wa mebisa wo sɛ fiti nnura a wɔntumi ankasa yie. Ma me sɛsi obisa a me ne saa na sɛsi one a no after another no wonim mentumi baabi a answer nkwadaa the no jam wɔwɔ one. sɛsi a. Mepakyɛw one after woammisa ɛyɛ saa mentumi ɛ daabi woyɛ saa mentumi wonnya Me ne asɛm sɛ. bi amfi m'anum Me ne sɛ. mesrɛ wo Seesei a wonim baabi a tie nkwadaa no tie wɔ. tie tie daabi Wonim baabi a nkwadaa no enti da. mepakyɛw daabi Wonim daabi baabi a mepakyɛw wɔkɔ tie sukuu. mesrɛ wo mesrɛ wo mɛne menko mesrɛ wo Me ne wo nko. woabisa m'asɛm Anka na woyi wobisa m'ano m'asɛm na a, me ka mema ansa wotwaa mu kɔe. Sɛ woyi daabi tie m'ano a, mepakyɛw ka mɛma woatwa mu akɔ. Seesei a mese wonim baabi a daabi nkwadaa no wɔ. Wonim sukuu a mepakyɛw wɔkɔ. Na mmom wɔde ne wonim ho baabi a wɔda. mepakyɛw wɔde ne ho asie sɛ mefrɛ ne papa sɛ mesɛne sika ama no a ɔso wɔngye. Anaasɛ nkwadaa no, ɛnyɛ ɔma ne wɔn. Mepakyɛw, mesɛne, womma me nkasa. Nkwadaa no, ɔma ne wɔn. Mepakyɛw ma me nkasa anaa? Ɛnora, ɛnora nteyɛ a producer anaasɛ wɔn a wɔyɛ dwumadie no ho ntotoeɛ srɛ sɛ wose wopɛ sɛ woyɛ DNA. Nkwadaa mmienu, wo, wo, wonte aseɛ. Mepakyɛw, ɛɛ, ne nyinaa wɔ hɔ. Sɛ mopɛ a, mepakyɛw, sɛ wopɛ a. Ah, mepɛ, nti metie o. Mese, sɛ wopɛ a, ma me mmere, wopɛ a ma me mmere, mesrɛ wo, wopɛ a ma me mmere. Asɛm na wafrɛ me a woka, Wobɛba mesrɛ wo da a, bɛn? wopɛ a ma me mmere. Mɛma wo mmerɛ, Na. mɛma wo mmerɛ amoa so atena ase, wobɛba da bɛn? Ah, mpakyɛw memma TV so, ɛhɔ deɛ memma. Wopɛ sɛ meba na me ne yɛn nyinaa tena ase baabi a, yɛbɛtumi aba, Ah, ɛnneɛ ɛ, mɛtumi wonni aba. problem, wonni problem, ɛnyɛ nsɛm nyinaa na mede ba TV soɔ. Yeah. Wo wayɛ tan sɛ yɛ nkɔdaa no so pɛ sɛ ɔyɛ DNA no na wontɔ aduane ma wɔn nnie na anim baabi a wɔn te wonim sukuu a wɔn kɔ no ɛno ho asɛm na aba office a ne yɛaka ho asɛm ɛyɛ Ghana agyapadeɛ ne nkɔlaa no. Mepakyɛw mepakyɛw nkɔlaa no yɛ me mma tie me yie. Wɔn mmiɛnsa nyinaa. Ɛyɛ wɔn mmiɛnsa yɛ me mma. Ɛnora, na adɛn na ɛnora wo so? Na mmom no, asɛm a meka kyerɛɛ no de ne sɛ, me doubt biribi wɔ baako, first one ne eh, third one no mu. Na ɛno wɔ asekyerɛ, but mentumi nka no TV so. Adɛn nti na ntumi nka? Daabi, mepa kyɛw, Ɛkɔba mesrɛ no wo. saa deɛ a woboa. Mɛtumi Mɛma, aturo mate, challenge meda akyerɛ sɛ ase. woboa. Meda ase. Mɛboa deɛ a, na ɛnni koraa sɛ nka afrɛ me agya. Wontie? Wose mmienu nyɛ ɔma. Wotem ase? Mmienu Manka, mmoa. mese, Ɛna me, seesei nti, wose me, third one no na wo doubt kakra. Mese first and third one me doubt kakra, manka se mmienu no nyina. Enti ɛno no mentumi nka no afidie so, nkwadaa no sua sɛ mɛyi wɔn ad ɛho ayi ato dwa. Enti wobɛba da bɛn? Oh, ma Tuesday or Wednesday ɛsɛ meduru Kumase. Tuesday ɛba yi. Ae, or Wednesday ɛsɛ mebɛdi Kumase. Ah, wodeɛ bɛfrɛ ɔkyena firi sɛ no saa time no yɛakɔdi Easter no aba nti Wednesday no yɛntena ase na yɛmpa asɛm no Kumasi berɛ. Nyɛ sɛ bi a me metan asɛm, mentan nipa, na mmom sɛ ka mebusa wo asɛm na ayi m'ano a, mɛma woatwa mu akɔ. Nti Nyame yɛ adom a Tuesday anaa The way a wobusa asɛm no so deɛ, sɛnea womaa no mmere bebree, baa adɛn na womma me nso me mmere bebree? Ah, yɛbrɛ no nti ɛma no nhaw. Nyame yɛ adom a Tuesday bɛhwɛ w'anim. Ɛha me, ɛha me paa. Meda ase. Ok, yɛbɛda ase. Ɛyɛ asɛm o. Ɛyɛ asɛm kɛseɛ wɔ ɔman wei mu o.